tiase na entiase e kira e dey amaame no ah o ya dey hu sa me so ma tiase o nya dey o tiase no ya dey hu sa me dey me tiase me na me ye 3 ewo efia ha de meka no ene wo mu adai ara nkwa na atia e dey na wo je nkwa o ye 3 no nkwa na wo tia e dey pa na wo je e dey na wo ka kire se ska wo ohima aba enti dey chumwa no ono no ne na tena ho efiri fie pitipiti hwe amam hwe wa mu hwe amia ya wo de o mafam na nne wa hu ohima aba enti chinchina onya no nkodi ohima aba chi saa na ye no amane ebe na me de o mawura mu unim amane ebe o jesa o de unim jesa wa wo ka menya nipa de bia me ka menya nipa bo ne se mo ton me se amane ebe ka no amane kro ba me hu e o bai se wo ware ne hunhun mu kra nka binim wo ware ne hunhun mu a ka binim mpo na je se nka maja na me wa na se me wa me ma mi na de wuye ya wo ya obey okofa hia ne aboi onkofa skani oso ompa chinchina e twan me ntra hia mu bia wo oto ene eja na papa skani wa ntra hia bo ho de me hwe nkan ya me hu ne se bibi wo ho a daachi ebe kwa ma nkroma ma bia be so ya aje wai ate ene e wo ho ofe wa ho ofe na da so ho kono ko skani ne wa no me dia wa ye mi dia wa ye dia wa ye ajo wa hojo bia be ba akupe o wa me na miniska wo nti nya nna na abepiepia eba no atikode na ko rescue o ho ofe opa ko na ko peska ni wa no me tra hia mu amwa me no me ma nkroma nso ntra hia mu nti me ma na ko ho me ma na ko hima fi ho na ti sika na ho no akofa bi na bia be so me so mo hwe bi nipa de ya me de gina ho ya nka me se hia o tra hia mu me se nka me se hia o tra hia mu na so na no maboa ya na yesi ya nya betimo na so betimi afa no so ama bibia be die ho a me ma na nhwe o me de me ti ase nko ade me mpene e ma na mfa ne tin ko hyejam wani ti hia ho wani o pese o tre hia mu ko wu me mfa hia ko wu o te kom de me are kom nko ani ata bi ka bi hwe hwe umfra nto baba ma fa de do ya sai ma fa de do ya sai me pese me siesie me ho da bia mo ani so de wo ya me woni ma ni so da so wani brefo me de jada wo kar kar me ya ade me bref wani brefo me se babi abi ba betra me mankroma mra bi oto me mankroma kwa ko pebi ne wabe na ta chu wa de ono o fa hia ko bo hia so de me mpene so enkroma fa hia ko bo hia so de anya adwuma de se me se hwe enkroma na boji se nyina aye fitai o betena ne so akira no de wonye ana metere so o ma me ne mi ntimi ka se ma wo so wo fa yo ka se nkwa wa se me no wo fa o ka se nkwa wa se me no wo fa hwe me de ja wa ne o ma me ne wa akola no wanyini ja no no mo ne bra ja no no nko de eye nkroma na dwuna ye ne tantantantan nyina usuban ene wa dwe tantan wo de ma no ene ma nkroma wontimi na dwe ntimi nko ten no me ma ye ja ide me tu ne fo pade bi asa me so ma ye nan so me pa de papa ma no ade boni ba bi okwa enye ena ade ne beko me ma ye nan me pe papa ama no na daachi wadi yi amabi asomeso wa hu se me ka che ode bi ase ya adwena adwiripa oba ye piepia ne de na ma oba ye piepia ne de na ma oba wo kra wo ye mo nhyew se edient hwan oni o ma me de o mo ye no mi hu oni o ma me de o mo ye no mi hu ya oba ahima no jai yesi ya de me che wo nti me so bi de me ya fa mi anche wa jai wa kra na wo na ba ye wo hu mi ana hwan ma hwan ya he de o che na wo ga samre no e be ma na yesisi so Pinaman miwe na si tira ye ko ye de me hu adwiri me papa adan sana me ka kire wo se na baba yi wo so no ware sika krum hini baba ma sa amamre mu no sa na da ho fitititi ya ko tira si na ye kan wasem a na yi ma de batu ye nim se ne ba ne se wo nware sesenti ya bakwa ya bona baba yi se da wo nwa no adan a oso no de ni do ni mu ono de ono ankasa o se na kuma e kire no be ma o se so ware na nye enkonwa ene o se yi ni kunuma no ene akrai wo mu ade ma mi no wa me just we ya this year na this year so de wo guru ko this year mu no umpe
na pa ayifo ene mafo mentiase mira ene ne feme ye ban kwai so no so ya de hye se wodi akonya se me di akonya anya me na me ye kuro ehine o ma me na ye hene ye kuro e ma na di ade ade papa sei akora ya de ana wono wo ye da ache hini o wono baba da ache hima kese kuro im wono a ne bedi o ma ne ma me ni wa ana wono obi hye ho eno so no me gbe no wa bitimi se ebia bibisa wono obi hye ho kentimi nkoba se akwala waso awade na nananom aji wo kunu adi ama we fin bi ani ho wo se mempe wono obi hye ho mo hwehwe akiri me nwa bi me papa Adram ko jesem de beyambe ayayayaya adrenye yi amobia wanya de papa da ajo de mami se yede me da ye me beya no ntimi mi me be ntimi nkasa ma de ba ko pe amobia be kumyo amobia be kumme beya na me rawo baya to brom se ya odi akoba ye de oye bia madwem boni ti me benti ni nkasa hey na no mo bo ati shira kura shira mpeba bi kura nto twene ba bi adai afraati o ma me nyamia woni atiamenem wo fia eno mi tu ana mo bia nsese mi tu fa chebe ati misiro cheme misiro nsu ma me ren ho nsu misiro ati fa cheme hey o ma me ebi ahwa ya ade makodu ahwa ya ne ani brenti ene matukoti asa me yem ahwa ya ne ani brenti o matukoti asa me yem Atempia fanya disia de ani brenti hede mama me baayi me baba ya tobrom fefefe sei ani brenti na so nyami o yawa mafamwa me kunu di we itia meka no era me betu na mo ense se mi tu na hwede me be ya bra baayi se da nanu anya ma tum na me be ya no antimi anie no wa kasa ya kasa matore me bayi mu Miankasa, my tolly me by you. Hey, but I must say, you know, so I'm be a pay for I'm be a tumor for to pack. And I really say, you, maybe, Chamawati. Uncle Ma. I don't know many you now young who say, do some pal. What pemmy? Pokia said that to him on Mr. Pauchopa, an idiom. We will boo the mount, and number beer would be a warning to Mr. I'm a young home. The obey fear how be in a band papa bomber man ye. Now, so pemina wubumia, and cadinti. And I'll bet and papa. Now I say Tiano. Oh, Papa Mantiano, wasn't it Tiano? Oh, boy Mantiano. Oh, one is shame a buffo, and I'm catching say when you're butcher. Oh, Tiano. And this our Tiano, so I tell me so if you had ye. A haba, you different, no, a chana oba, the Viana Obano, Miss Throw. If you had ye Jahaba. If you say,
me flanto mago nti me pese me dia me plagoro Tentu mago me be show fofo. so mani gye dia me wo ho ewiase ma me ka sam kyerɛw sɛ wo nsachi ɛbɛyɛ wo da ɛnte sɛ wo nsayem ma me ntira me hiem na me nwene me ho na nso tena wo sikam ye wo wo no ɛyɛ wo dia dia me wo yɛ me dia me so fie ha dia e ma ha bio ko cho pa Mr. Odachi Ada wani nje me ho ana Debbie Ompeme Debbie Mr. That's Debbie de wo yɛ ni jai krom ha yɛte no emre nyina ɛwɔ mu fie ye fie ha emre bi ani ha emɛyɛ ɛma me metomra na me nya asɛm me pa wo cho pa Mr. wo ho ayɛ pa wo di genti me wo ma mense san abra bɔ ma That's him Mr. Deɛ me ka kyɛw ne sɛ ɛma fie ha biem deɛ me ho ayɛ no ma me ka sɔm kyɛw bɔdani bia na hodeɛ ɛyɛ ne ntomago bɔdani bia na maka no ne ntomago wie no ɛyɛ na hodeɛ Mr. Mani gye dem te ho kɔ why ɛma fie ha biem tumpa me aje ma Mr. Me se kɔ me ba wo kyɛw me bu ani dim firi akɔ Mr. Onso wo pa me me mpamo na me kyerɛ sɛ kɔ ewiase asɛm si a deɛ wɔte yɛ no ontimi nkyerem deɛ wɔante no so wɔante Mr. Kɔ why wo de enko jam kwan ebi da nyama mba chɔkɔ o yen jam kwan Mr. Kɔ why kɔ Unja me kɔ fifi ha kɔ me ba wɔkyɛw me mpamo na emo me pa so ndwi e de mama bisua enti kɔ me ba kyɛw woni ma de fo Hey Nkrumah This won't permit. Nkrumah Oh Nkrumah bra Mama me kan so ejijima so mu otumefu bebre sese mama adwuma ye me basa ensema o kafa ohima ba yi hu ane tumu ade ho se me kekase ani a hu senti ase bi wo eye nukuro e bia na ohima no ana me ye di wo na tu waso me ko jana ti di nso a edi ne besi dabi me ti be ma me de no efi se me gidi pa se me ye die bi wo na na hema afie ho wa na me ye die be wo me ti be ma me asem ma hwe ni ya na me de be ma me anu ko wo fom pe na ko wu ahye me se me ji wo hema ba na tum na me ma me ani dia wie pe ya meye dabi anu ana meye Nkrumah mampoke let's say nana no madabro ma me ho ye pa ba cho nso e nana no mas na odidi me ba cho Nkrumah mampoke ya Unu say unse me di wechi ache nti ide me shawada ma ni chiwo mampoke ya so ka so ne je me ho a o pesa o tese alo ya kra tie me say me do me pel mampoke ya
When you say obey be a kikano. Say nya on sampa oda. Na dia wadi ma chiache nyina no. On say be bia wo free, ani be bia me free ani ntino. Na misro kakra. Na misro pa say ohwe service be oyen 47. Mechi ani manim ni bi. Na dache hima emua. Ebe ka cha me say opeme no. Medwene ho a na mfi say na da bi na wo da me. Oh, Dabi. Ntimi ade da. Come on say me di wachiache. Yo, na hima. Me so mentimi ntwa no ngofom. Sa wodo me dia, me so me do obi. Ha? Magia tu. Oh, baby. Na hima me ko. Oh. Me da say. Mama ku awi dia me sro Matias yo. Enso me sro. Se me bo. Se enye hawbi na obefa me akoha me. I don't know wakasa. Hwep na tintin me di wachiache pa me ba wo ho se na ya wo ye mi pa. Aya na ehu na wo me muntia. Ehu sesei. Efi se ba bia wo free no. Ba bia wonti wo no. Ele na edi ehu to me so. Ela me sro. Ehu sesei. Naima. Endo so pa biampa. Me pe ho. Ani ji ho so maka achiro. Ada yo wanwa wo hu bi da. Je say me hwe se de gusitie na. Na me hwe se de me so metie na. Watimi adu machi saa na. Watimi da beto me so opeme no. Anu ne ade na mesuro. Ankoma. Eso odokọ de odowo. Nokure. Ati ase. Nokure pa. Enti na medi wachiache no. Ehu no manya wodo bia mawa. Medwu nkwa menti ase. Nka medi wachiache dai. Nokure. Mani na je wo ho. Ti ko ko matoyem. Menya watantan de me njojo. Mate. Ati ase. Mate ase. Dona me do. Me da ase. Enti me so me hye wo bo se. Wotimi da to manim se opame no. Me so me hye wo bo se me so me pe wo. Nka de wa ho ofesitie no. Mama ema na aka ni nyina ho aye me tantantan. Na wo nkwa wa ho ofe no. Esi mani so. Sa. Me de makoma ne ma adwe nyina ebe ma wo. Na bibie ni ho a ebetimi atwe me afiri wo ho da. Me hye wo bo sa. That's it. That's the fun. That's it. Asama mde tuweni. Wati ase edi amame. Me yi wakoma so edi nyina edi amahwe rohin bia ka kire me. Agoma. Chunwa. Agoma na tiweni me. Adebia to mani. Ede minima. Mami nyima. Eko. Wani enyawe, uso se ade ato wani. Agoma. So wa me so ka se menti mani ntina. Na so wa me. Agoma. Chunwa. Be se me no din ko makakra. Oh, sa ntia na e wa ha ndi o me. Yeni. O ade. Nkasa. Agoma. Ase dan say me hu ye. Hu me ye. Hu me ye sese. Ase agoma kane no. Me ne wa. Me po hu me kra undumi ntena. Da bia mi hu, da bia osu hu me. Eso say ebia be nansa na mi hu. Na mi hu. Me fe okra ase onyim so ye. Ngoma mayo bibia o de ka kire Chunwa ma me nka no kura ntiro onyam bibia bibia na sade me pe wa asem no me go super wa asem na so se eduru ba bia emre sesa kane no na adwuma no ente sende so nti na menya kwan ba wo ho de bia me pese me ba bia na menya kwan ba sesi no adwuma sem no ama menya bre so wa me konso so me akotena eso nso sa na ade ache metimi di na otwe me yenu wonso ne so na enama me pekura na menyai ebi won so ameba na mabre so on se nipadua no enya homeje ti ma anyima home a ebedu ba bi kura no anhwa wo home bi mu kura ta na ma we nyina basa na bibia enkroma ye o ka me jazio o gaza wabra sese enkroma kane no
uko nso so a obre enso o ma me ba wo nche ye di nkomo na mso de bi ni se o do na me eti uko nso so no obre a me na ye so me ba wo nche na me mia Chua we nyesu sebi minim de ente se so sebi men ka se majao ana men ka se ensimi nchen bi ana min se nchen bi se we nyina men kan treo na nso so na brand se sa ete se wo se bra se sa so what ase enkoba ene ka chem se mi sin nchen bi na anga mi o da bi tuma mintimi enya sa de ne da mintimi nka sa da se me ka sa akura ma bra nyame so what ase se me ka sa akura na nanum kura no omo kra re be ho e wo me ho mintimi nka sa se me ncho na nso so no sisi ya no eto bi kura me ba na mi sisi to de bia mi kotodwe eto de bia mi je se me ho ya me basa minim se ye breu se djuma na me ye ntiu je se me hu se de mi sin tiem kura wo betima se enye bibia na ese bibia nsi ye wate enkoba chunwa de oke ka ko ide ase eni enya yo chunwa misro me mpese me hu ni so aka tse o se me hu ni so a na ehye ma reho me hu ni so a epuma bem me hu ni so a eche me kra so misro mensu wate me da ho do me kuso do e be se de tie na ensu why mensu enkoba mia ba tiduze ayuma ni benti na esa pokuya me pokuya aputa pokuya akai pokuya kai me di pokuya ye dai pokuya na me di pokuya to ho a de na wo ho no pokuya no wo bi pokuya pa de na wo ho no pokuya no wo bi ye ka ho fa wo ho fa ten pokuya ye ka we dia wo bi ten pokuya hwanantu esisi fom hwa wo hine kitaw so woni kosuya pokuya ye hwan pokuya Mr. Pokuya some crade so ka obi foforo kra de a ena ka ebia ka makas ebia na pokuya de dabi wate go ya bituze pokuya opo ya anu nsono oyo sa oyo bibiza ose ude pokuya umpe no enzo de uye nyina cheze asa uni do ma bibie ngo ba de mayo bone na ka tra David sorry chunwa mama nka sa mchiro se pokuya ehwe me no enche se me pe pokuya o me pe wo no me na me hia o na me ka che o se chunwa mani je o oyo ba me kondo oyo ba me kra kondo oyo ba me kra ani je wo ho oyo ba odam akoma so me hia na me ka che o pokuya me ni nkomo me nka hwe nchire pokuya ente se wo humi na ebia ohwe me a onu nenim de ntia wo hwe me anu de enfa me ho eye me cha asem woni mani swadi hunu ngoba odidi me na me ka tro woni mani swadi hunu indi ba me ni to so for woni to me so me say so ba me me ato yam kura na be ye ya me ma me ho kwan me ne juwa me ne sa wo so me na me no so a na ma ho kwan me ne ho me sraw why mensu why mensu me pese me hu ani so kura ba ne sa na me ra ho kuma to yam wate ono yan so why na o kan obi asa ma ho say pokuya dem de ne ye de yanko